any share Akyem Oda say arahosem bi esi eho na ni na ene say popular taxi driver bia ya friend no ya tie friend no chase edin ayede nim ne ebo ekrom ho no ene me ne mo e ka say chese ebu ekromofo akohu chase emu eda baby a ya kekere ne nsa ene ne nan chese eye arahosem pa nini na ne se obi a etimi kire se okofa ne pabonifo bi na moye ne sawo so obi ena echi ne ehye ne baby ena eye ne sawo nini na no ye ntimi enkire nanso stories nsama ekoso ewo kromon ebi ne moma yentibra arahosem bi asi na ne nyina ene se omanfo mo Akyem dan Old Town ewo Brim Central epoe mantem se omoda sore ya taxi driver bi omene na ene timpotem obi nim Charles Oppong obi nim no such as say de wo fa ha ono ane taxi driver just wo de omo kode omo ba omo kohwe ya Charles Oppong ne yakunu da edan da moto bi a yensi nwieye mu ewo Akyem den ama omanfo no hwadwu omo pa sa da moto no ewo Akyem so adru Royal Mount Calvary ho no ena nkohu se namu no eda ya kyekyere ne nan ne nsa na tesa ya rehosem nanno adwade ya October bosomi ne da ne to so aduonu baako anwumre no adwada na anwumre enna arehosem a etisi esiye na busuafo atwen na se wakọ adwuma obeba ede bepem saa da na anwumre o ma ante hwe eno mu yi Akyem so adwa prosifo asotire ema district commander Philip Nketia ene ne dom edi wo mu anim ehya asese wo mo hwehwe na mo wa ha no mu nya ne ntiyese yesi yakum obi o ana obi yewu eda da motobi mu omo kohwe ya oh taxi driver Charles Oppong a abusua etwen ne dendenden no ono ene wawu ya cheche ne nan ne nza a chese odahwe areho pa na owo yire ewo emmamu miensa ene waje o meche ya omanfo mo Akyem dan so mte arehosem ase a enye yi esanse Charles Oppong taxi driver Akyem dan hwa no fi ne hwa nso no te a oye adwuma oye ni papa owodi mpase nti omu nim de ebeba ebenam so amo akohia ekofri kwamu wo ya entese abusuafo aha attention TV like video no na share ema afoforo inside midi edi Fatima makram